Area Omandi share Yamamunina Achen, Yasam Makwaba, Eba NYANSAPO, Kasa Fuini so, Yasan Badrimba, Yasono, Yakasa NYANSAPO, what you say was San Badrimba, and Nasamusha, Baby, Yababe Pia, Yababe Pim, Ewo offenso, Enye AsanteWA, Yaka offenso, Ewo Abakwa Sembebre, Nenesentia Yababe Piemohano, said NYANSAPO, Yajume City no, a Yamamre, any Amania Titriwo, and Yabanisea, Naya Baba Fanny Ebeshiabie, na ye dear free mo. If you champion, you know, and you know Bakuno, and a baby told just offenso mine, Yanana Fe Akan Sabia Kusabia Quarto, or Quakra, Wadani Bonkum Swa, Watan and Anum, and Seattle, Naya Hinime Bosom and Neda etosum you na and no, and if you champion, you know, and you do me, and now what the four busumi, Neda etoso at you na ye, yes, one day, now Faye, and paying for Akan Twi na Wako Ekra, Nana Nam so a NYANSAPO, Yanso Yababa Pihai, Saosha a dom a editri, na jetrada, na one moba, na yes, and Nanu, Krua anywhere, Yadika Kachamo, Sa Asante Mantamno, Opem so, Wawa Amai no Mako Abusia watche, na won't to mean car mine, and ye Yanana, Yafe Akenta, Nasa offenso, and Fanny and Frimu. It's answer one also you are mine now, or Dimuno Sipino Sitapa, our Sante Abaquasam, and any your enemy, and Untine, Yababe Pia, and you will be brave, your band is our best subscriber. Now I say, now Fane, what you are drinking at the Atuho, at the Amae, now Bedimechi, near Remu, and then you be dear, you will be cut, you will search at the Emamo. Better Sidimechi, not young Remu, not young Quatos. I force Washa said ye can't edit Mono, and Naya what day. Yes, na yakra na nakra no ene na ebraso a afei ena nana kofo ba for offense country wono ena ye abrafo panyin wona o hyemfimfin na wone na abrafo a won maka no afei no mkoye amamre ene amane a esefata ewo ye nana baabi awiafe akenten woda no na afei won mo bi so kra repoma ya asonafo won mo poma no nti na nenesi so no enti nana kofo ba for offense country wono no won wodi animu na wakoye sa amamre ne amane ne baabi omokoi eye bia na wiafe akenten woda no no won omokɔ ya amamre na won ya won bi so ansa na nananom atimi aba abehwe no opem so enso atimi anya kwan na afi no ebuo ne ani die sefata no womo ede amane kra omaro mfise opem so beba na afiye wono so abaye amamre ne amane etwato kra ansa na ennenom kwa awie de na bafo anase na na wiafe akenten ejidi se okọ ekura kra se de nyina yenim siesie ahemfo no sa pepepe enya awia ena enya nopa ebi a we no de suom ho no ena wonom bepe na afi ye de no akọ ekura ewo honom emare mfi se na na wiafe akenten eye asonani nti se wuhu achiame poma hodo no a ekura no bia a woda no ye fra ha ekura eno no we eye bre ena ye de age sa ban no a ye de broni beka se de aye setup ye de aye nsisi ni kama ese na na ekura no eni kanyie akono yie e kira mamre on se aboa bi eda wote se osebo se de wonwura mu pepepepepepepe sa pepepe ena aye nsisi ya egugu hon ma ekon se nwura pepepepepe e kira asante ewa mamre omo ye mane ye fe eye akono sabi afi na abrafo no womu ewrem emaremfi nana kofo bafo onna oye offense country ono na owrem na nyese owrem keke ano wona wabegina no kra no wone wo se nana oye ansana otiye ewrem se obrafo na wode chedi abutu nti no anse woni edi nkita ho ya mamre bi ansa sa na obi ekura mama no ekunafo no weye nana ya abrago ohenegere ya abrago di kan no ohenegere panyine no wonna mo huni neni no ayeko ni so mpa na ni aseda woni mo makani ake se enene no enafo apamani bi na aba no on se abakwa kwando bi ena isiso no wonu so di akiri na afi no amamre ne amane no wonu makwa akohwe na yaye ne kama mabre mfi se enche opem so obeba no obie ni hono mu a owo sa akonya no se akunafo ye nana NYANSAPO ene ejoso mpanyimfo won mo ba na ye nye ochiame ba ko hanu me pese ni di nkomo
tiawa sesia na yeje abakwasem kakra nana wadaroma wudin ene udibre nana asare frimpon manson kwanta ma hene chiame yo nana asare frimpon manson kwanta ma hene chiame no nana wadaroma yenya ne nte se asona emusuakuo no manson kwanta ene edwoso no mo wono eye enuanum kuma wono mu asechire ne sei asona abusua no asona abusua PSA ane chebi so ana odi ho ne nana fe so yafe kenten ana djuso na wo mu nyina so wo mu wofase ane manson kwanta na chese ebetimi akase ne de ofiso manhene eye na ye no na nananom asonafo asonafo eye kase pa adi kase na aye asonafo adi ata asonafo ani bi se asona PSA yadi hye pa na da form no na abo kwa de bia esi udua yi kwa ni asona kwa de bi Abusua na chese eno no ochiame a wono so eye manso emanhene nana bi kusi apia ne chiame ena ne bonkoma wode abakwasem kakra wode amaye no sa me se wo hwe santena ato a eba no a na ese eye manso manhene nana bi kusi apia wode ne dom na trankonwa ena won mate asi foma womu bana enye asem keto akra no eno ti nyansapo se de yedika yaka no enne de yebekoso wa ha bia no enya de yebema no asuma mo yeguso a yede ba afei ena won maba bedu anananom guso na won mu siesie omo no mate asi fom yedika ka kire mo se enne se wo hwe ye nana wi afei akentan ya wokọ akura wonya ne ba bi ko hini me bosome ne da ne toso mienu na eye asonafo ena enya enye asem keto Abusua na yese eno no manso manhene nana bi kusi apia wone nananom atankonwa ena wonom so akan boma eneyi wonom aduru honom no aka kuma bi na yese yewuramu a ni nyina eye nana wiafe akentan a wonya ne ba bi ko na wokọ akura no sabia kroto na hodom ti ena wonom nyina akan boma womo ba enye asem ketwa nana bi kusi apia wono ena seseye wo beya ene nana enso ene abriye ba esanse wono mo de hye ba ko ena mene mo kasa yie wato anananom ewon anso manhene na yeja no kwa samletie eye ejoso manhene ya nana afrani okese ya ka ejoso a wono so ewo abakwasam kase pa a chese efa asante man ho a wuntumi nka asante abakwasam na wunyi ejoso manhene anasa ejoso kro no emfamfiri mu ya nana afrani okese wono ena wayi ne ti a wono so ene nananom atankonwa edom eninti ne adwocho wura wo mo de won mani akire mu ewo ofisi kroma na yese enne ampaya ebedwa kruwa ne aniwa ewo hanom na sane etie bia no yebetwa de yebekọ bia no yebema monso mahu ne ekoso ena na afrani okese no bema ba ena otutu tata ya eneye ade atonani enuntinani abriye pa ena otutu tata ya wo ba enye asempetwa barema ba no wono ena ne hima entitina ye na tutuo ebo asante mem abra na akwasikọkọ epese wono ba ye mrantu asemo na wonmu edi asante ma so no tata mo no eye ejoso manhima ena ya asantoa ena wonmu tigina mu a wo mu di akote ena na afrani okese tubrane ane epintia edi ahimu awo abra ya na afrani okese obana na efri ekire esanse ye ka ejoso sere medical kana ewo abakwasam kase ewo asante amamre emu a enye asem keto akra ewo no enya ne ntenso amadical ti asese asora abusua no ejoso wonom eye wo mo ye aka ekire no enkuma na wonmuo no wonom panyini ane atemmanhene yani atemmanhene wono ene ye asona piesie na ejoso ane manso wonom so eka enuanum kuma no a enye asem keto akra yana na afrani okese ena otutu tata wo bana enya asem keto ene ampaya ebedwa ewa ahase sadia yana na ya asanto a waya joso manhema
oyini a na etuo na edi ahim no saa pepepe enu ntia ma ne nya onwanwa se enne EJISUMANHENE na afra ne okese oyini ti na wo ba no etuo edi ahimu na ye to na ye de gina bamba gina tata se ne be ya na afra ne okese obekọ na wakwakwatana se wa ya barima ba also adoto a wonso akrokere wono eno no enne nana achese nani abriye pa esanse wono mo de hye ye asona ne hye baako enene yie woda fama wafra ne ntoma ewo ntintim a wokọ ekura ene yie Emare mfise enne eye eda ye hwe na empanyimfo ahwe sane ebeya ye nana adwafe akenten a woto fra ne ntoma ne tintim no obekọ akura na afeye won ma akwa ne kurabie enu nti na nneye enu nti ne adwotwo ro won mo nyina abo ademu na won mo ba enye asem ketwa krona ye wo mo na nkasa nso ewo abakwasem Emare mfi sa abra ye nana ye asantoa sorry ye sa woni akwasikoko ebehuri na won mo gina no ama won mu di mutintima no aye EJISUMANHENE ana ni nnua aye ofenso oba hema no ho won mu di ka tutuo kane ade kire akwasikoko eka kire se onya mreto asemo nana biya kusi apia na samreye wabo awremu sa urwe babia okoya na jese ekire se wokọ no akwakọhwe ye nana wiafe akentanya wofra ne ntoma ne tintim mu sabre no enya asem ketwa ekura a yete ye nana wiafe akenten samre ye wofra ne ntoma ewo tintim mu na yede sika apete akente papa bie na yede asiesie no no eno na samre me ne mo kasai EJISUMANHENE nana bi kusi apia wode nani kiremu no no so akwakọhwe nani akire na wotwa ne agyawo anyini nani nua wamane nante bro se wo trade import craft from hotel mponche otonsuo no boawia won nanim kan na wonfa ne nko bro sanse enne de ye nuanom asonafo ene ade ato wani nana bi akusi apia no ebraso a owramu ano no owram samre babia wode nani kire no eye babia ye nana wiafe akenten woda tese enye asem ketwa ewo enya agro na enya de ketwa wa hakra ena ne afra ne okese ena wo kamburumu a wo di asa ewo ho na enya asem keto a etio so akasa ewo ha no barima ba no enne ampaye bedwa sorry asukonoma abofra ketekete kra se de wo si nwina sa no na wode jeje afra ne okese tata ede ne bana akono yie yana na afrani asante ewo ade asante ewo azoye asante ema ahinie eye fefe asante ema ahinie eye akono ana afrani okese wono so samreyi wodani ye ba be kirem na wakwa akohwe ni nua EJISUMANHENE nani achi ewo baabi a yede no atona eno so enya asem keto akra yegusu de echi de ekoso bia no enya ade a yebekatemo akohwe ni nua eni achi a wapia wo ba no sa pepepe na etie babia na wiafe akenten yede ne atro no wofra ne ntoma ewo ne tintim no eho na nana bi kusi apia woye manso EJISUMANHENE wode nani ekiremi afei na wapie a wokọ na amakwan ama yana na EJISUMANHENE afrande okese wono so anya kwan ababirem babia wode fana de awremu no akore na wiafe akenten no ejo so ye ofenso kronti ehene na chese na nabafo wono na nana osekofo bafo ono na nani abre a samre ye obrempon kontre eno no wona samre nani abra wogina kwan mu obama kwan asa na wonya kwakura awram EJISUMANHENE afrande okese woduru nti za wuti se etuo ne to a na yese eye EJISUMANHENE yana na afrande okese wono so ne bra na aso a wowramu na wakwakwohwe yana na wiafe akenten ya wotoso emienu ewo honom sabre eduru hanoma na nankwa ne wramu esansa amamra ne amane bi honoma okoya nsentofo yenya nkwan na yentimi enkobi afei na wowram kura okwa ho akwakohwe yana na wiafe akenten ya wotoso mienu anya ba bi ko
Abusia ejoso amahene na afi wakwa akɔhwɛ ye na na wiafe akenten ya wono so awia wode nani chem na afi wakɔ na wakwa akɔtena ase no sɛ mo hwɛ ya esonsia kakra ɛda ɔne mansomahene entam ene sɛ ɔno no atentɛbɛ yɛ di nanim nya atentɛbɛ nketoa ɛna afi yie yɛsa atutuo edi nanim a yɛde no ɛba ɛno nso ɛna ɛfom kraa ɛno no ɛna wayi ne ti asamre yie wo ba yie no akwa wo ni nia ati awie sɛ wo hye berema mama ɛkɔ no na anim no sesa na so oba be wura mu yi anim no asesa kraa wotim sɛ bema ani abra nani ayekwa atobese no a ade ehia na enye asempetwa ɛwɔ ɛhɔ no kraa sa pepepe ɛna ɛtie ɛwɔ ɛhɔ no Mary Fisa Asa Abofrey Esano, your friend from Sabe, Sawoko Himfia, Adishia and Esa, Sir Unyo this year, na Sir Unim Asa, and our Chenena said, this is one Wakosa, not Wakakoto Emra, Amia Quachu de Dia, and Krana Wabi, Wadosuko Yepa, Ono Enono, Samedia, Yanana Afrani Okese, and Wokoya, Ebrason, said Wokona Afe, Babia, Wonosona say. Wakwa trasia enye asem ketwa yegusua de ekoso ha bia ne de mamo e ma refi se amanhene ane ayemfuni nyina ebedika akọ na worma kwa akọhwe yana na wiafe akente ansa na santehene aba amono nso akwa akọhwe ne de for Samri offenso mahima nana ama sewe nyako wono ena Samri wono so akohwe ne de hye ne achi afei ena woko na wakwakọ tena ase no nana ama sewe nyako abusia se wo hye babia ya ba beduro ya eye ye nana a ene wanya no ba bi ko wiafe akenten wono ankasa ne ho kafo ano wono mo konna ekra enano one matna ye ene adrei ti se wo hye na wo hye ase edi frimensa eni faso a ye odi ka no ene ye yere panyi wo hene yere nana ya brago ansa na waba emfimfin a wono enso ene ohene yere abena adoma ana afeye de otwato a wotoso miensa ene ohene yere tiwa eti fuma ekura no abo ye friend se kwakwa de bi ena esiso odarma asechire ne sei asechire ne se kwakwa de bi eye asonafo akraboa abusua friend asono makraboa no e wa kraboa mienu kwakwa de bi ena asonawo antiwe no ye wa asonawo no wo ho ono no eye kokko back we na edanso a nipa dodo na ni manu ti na ye de we baaye tina na ye betimi abua ne se ukọ baabi na wunim na akọ se obi kura ma kwakwa de bi so na se asona oye sona ni ya yerase na ene satisade a abakwasem kakra bayi na ubetimi ama yehu a efa ye na nanom asonafo yo na nanom asonafo asona man no omudoso se wo hwe Ghana memu ha abusua ni nyina asonafo ne doso na asonafo no yenchi asona ni bia nchifri adanse akrofom o hwe offenso hene a ye na yesisi offenso man omfri akrofom ni ofane akrofom hene chebi man hene omfri akrofom
Edweso efra kurufrum ya Asante efra kurufrum BEPOSO efra kurufrum manso kwante efra chese asen manso omu nyina efra kurufrum enti asonafo e wogana ha nyina no nchi fra kurufrum enti akurufrum aye asona PSC nti sana amane tete no omu nyina wo baabi efra ho kokobi anti awadanse nse wo hwe akamfo na abusua ne dodo na afiri adanse enti kokobi ante ene na omuwo na ekonkon ne amantu ene ma omu nyina ba ahweti wekodi ya tiri nyina nkamfu ya no omu nyina ya abusua baako a omu wo fa nimpon ene akrofrom hina akrofrom ene ya so na peace ya dase wadaroma ene na sate saade a eye no kre se asona oyi asona fonte hunu na obehuna na yasi bibi bisi atisa eye no kre pa ade a entice na ordinary person krampo no ntai hunu enti se asona ni ukohunu asona wa na asem kese ebesi wa abusua num enti basa atete no dese se nananom eye ho amane eji busuo a ebema saade no ema ana ebiema yasa ate afa ya nananom asonfo ni se yasi asona ni asabia kusabia kronto ne honya fa no kra ne tese obi atiko nana eno so tisa ho ati sa se o hwe papa mu ati heya on se o mu ye mpanyimfo so hwe se de o mu sitie aya no kretro do asonafo ye nipa ya hu ofeyi anu nti no mema o kankan mema na wo mu ho fe papa ade a Yankopon di dum asonaman sona ni bia ho fe sati biem se asonafo edoso pa je musuako ni nyina eno so no kura bi o no kura papa bisua wo Ghana ha nyina no asonafo doso ene doso ekuro bi a obekoso asonafo ena se wo hwe akan mamu kura no a asonafo no ewo nkuro bebre chen abusua aka if say mabo emfanse akrofrom asona offenso ya asona edweso ya asona manso kwansa ya asona BEPOSO ya asona chebi ya asona woko even akropon mampon akropon sorry akuapema akropon hene oforikuma o yesona ni so ana woko denchira abuakwa o ya asonani ti asonafo ne doso arafo ya nana na eguso a ye ne no ebo nkomo yesua de ye gya abakwasem bebre na ye to so wadaroma ye ne ubewie ontumi yesi machi na obetimi aka ho nsem kakra de atesan se ye ntan ni brempi di media ho to ase yo de atia ne se on se wo kwakan mamu a twene ata hu pa ye kete fonton from adoa ene neoma ekeka ho na sagro we ye friend na prede na aya adanse ana saade ni free aya bretufo agro ekura ye friend se ayase hene ansana ubenya sa ubetimi abo sa agro ti so okosre free ayase hene ho ono ye na ye na agro na omu kirem se tete no okowirem no okoye no no okoto se mochia wo mu agro sa agro na no te ba bi hwe ya se de omsi ye no nti o we na ofai ena odi ba nti ayase nko anene sa agro ne wo nti ye ya krofrom a wahu ye se ye bobi ye kosre free na ayase hene wo se nti ni se ayase hene ne ba ne akrofrom nti ne na ayase na mpof entwi no ho ena ye kokosre sa agro ya that's a bre me that's a pa within no enu di breview ni enfam ya me din di nana sarbidi ak me akrofrom ahene mahene me na me gina akrofrom hene ni ho regent no so eyare nti me na me dia akrofrom hene anemu a me behwe na ya ye ye wo faase yi that's na
so me das Abusua said na meka no afi na opem so ankasa kurowura na ankasa ne nansi okrowia ne obrawia ne maso opem so otumfo se tutu a wotoso ninu asante mewura ono ankasa wabepi ewo ne kurom na wobeboa ama mamre ne amamne na esefata no ya beye ho setani edinanima yede eso eja anase yede ekire kwan na yede amano mare se kane no sentia na nananom pisi atane no na kane ni ho no sa ana na eyewura mutu na nananom benam sa ti amisum ti ye fosa atane na yedidi wo mo tane ne eyede ade eye abe ne man na awuo no ene kambomu ni achechire ene fense tane ya famo opum so ababa bibi afei ena wo hene eba na afei amamede se fatan ono so akwakoye Osia said ye etu monim na opem so enya atenase awi nti afei na amamre ne amane kwan so no nananam asonafo wonmo ba na wonmo abebo amane prekope ede ato opem so anim die nti a eneyi wonmo abe se panyin due mate nti wonmo na ahya ase a wonmo chia ohene omananim kwa abra wontoma no wonkwa ha amamre wo so de to onofo ase be me bia we yedun so eye manso manhene nana bi kusi apia wono en monse wo yi ni kumade na afi wakwa ha ne ntoma yesi bibisi a na yesi panyin bi ba no sasa to dim no ba wono edimbo adankawi abo afra ko pete o satu de twam petu so abuti okubaje twahima utima no batibidi ti a kire opum so awi na yesi kwemo bi manso manhene nana bi kusi apia obetimi akọ na afi akomo opum so akwa aba Abusua for the eduni sui eye EJISUMANHENE nana afrani okisi ono so na eduni so a woko na akoma opum so akwa aba se de edi kan ho ananum asonafo no ebraso se wonum beba na afie wo mabebu wo mama ni e manre fi se asona de hie no so eye sekire BEPOSOMANHENE nana boa makwabi sekire BEPOSOMANHENE nana boa makwabi ono so na edru opum so anim na woko na akoma na akwa aba no amane bono enche beto so na afie no ono abo amane amamre kwan so sa ena etie enkyerese ebia opumso ni wei ofenso manhema na nkasa nana amase wenyanko ona ade ato ne ni ona ade ato ne ni ne manhene ankasa ene da ho otumfo adodo ne kakra o se kafra amenya me wa no amase wenyanko
Ofensomanhene ono ene oba panyin ni abiri pa enti amanebo no ena wono mo ahyase no enya se wopem so nim de asi nanso sana asante amamre ene ho amane no ekere ka se wabayi no on be mana kwa ba na nan masonafo e de amane ane de wo ho no won de bo opem so enti eno a ena Abusua e watwe yemu ya ekoso otumfo chiame bafo kentinkwinchi wono ena ogina menim se wo hwa wani mpɛɛsi no ɛwɔ TV no so de wo kasa yi de ene ono anem de wo kasa kyerɛ no ono woni otumfo chiame bafo kentinkwinchi ono eno ti wo wonim no ya kyerɛ wo ne ama wo Asona busua no eni nti na twetwe wo no ena etwa ahia mu ono bɔ amane e de akyerɛ otumfo chiame mu wi a ɔbɔ amane e de akyerɛ opumso timahu opumso na wo fade na ne chene no meku abom mekum ese ebre abba enti said de amanebone asi akono no won mo e de abo opemso ama opemso nso ene won mo e di ehu nkoma yese yaje atuma wie wo se won mo da ase na afeye wo mo esa da wo mani Ofensomanhene no setre BEPOSOMANHENE na afe manso manhene won mo na won mi na etoato so afe di amanebone wie dia na se amamre no ye wie sa abofan wi a opemso aba abechia abetena se Abusua be mana kwa aba Asona busua no e de amanebo ewo ho e de abono awie ewo ho no enti na yese eno ano no aha NYANSAPO TV omodin subscribe share na like na fa e man na je wadwe nkyere mi din ene Abusua panyi owusu e duomi Asante